Inti yo ba se obeyi nam no na wasan akọ. Oh, just banya die. Inti ana sibeji nam nefi osibonsi. Esan sena nansisuro se osebo bawi ninti. Ote hokode hwe osebo manu yi nam ne kofi. Oh! Nanso semwa muni ma nansinyansani. Ofa ne ho adwen na oka se obekire sebo pa. Odi ye yento aso yenhwe ne asem ne Baako akosi. Nansi te hodi usuro sibontino wanyanke kane hokra no aba bechi nawe osibodi anije koyi aboa na fidie ni msire se nkwamu beye hwam anansi die bufuo kwachiro dikro se na dia Irene wafa wamfamba wampene usuro sibontino wentimi amonidin manana hye se yenkoboda ro nchire ko manigina nansa betwemu ko wanti osibonka na watwi Mmienu betwemu so a wanti osibonka nanansi ne mo paase ayesebo na bokote yine namno abrenyina so de na dance wade kato kaso kwache mpanifo se ayesebo na wafa enti wagina ade enti wo feresebo mane so beyi na no mane be hane nani kase enyono na fedie ne kwaidie asem ne ayadane afa babia nansempe nananom ebe so modia na gisega dance anansi si asem nyadia ono beti ase enti wanti ase Semunyina nim dada anansi nyansani wabi atasu die na chese ofane ho adwen oyese obepe kwan bi apase bon ho ntuma na makrodi ne hu se osebanya ade enti wo boko nansa kwhye kwaye mu kiraboa onya mredi aboa ni sumfidie chonsebo otu amena donko twa fidie ne ho twabre dikata me na ne sokote ya fe twensebo na wote ho twenso sebo beba so wo sebo wamba mano hyase papa so woda so te ho ana osebo trinity na si bo to na 9 and say bete yenimno kwekwa nanse kwekwe nyansera yenimno kwekwa nanse kwekwe nyansera afedi si yenyina yehu baby asem ne kosi ye oseba nka no kre ono so a wanya nansenam no yi nti akire no enimguase na ka no enti anansi bei osibo efri amananim dabi anansi kobo amane wa hifie makroman no nyina bi hu osebo anim guase na obi aka se osebo anya ade osebo anya ade kra na ye nyina ma we nto etrim ade anya odia no tintim so fa enwie wiye na wanim begu ase se ne osebo anim guase no Appiah Asebafa se debi Asebafa and I will try that he just go when I want and I will try that